ni ebube ne brebe ze si ebube ebe ye de den ya breko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore so tanyini wantena fie ema aseduamfo Johnny pie frimantam da hin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makwade ebrensia mo awotua ne nsem mojabumo ni muhu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bio Nyansapo abon ntaka na mane ye kese na ntakra abon de fanyinam kwatere sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame Mada Romanto me yefe ni din de saying ni din de Obama the first ne honhon hia na America sa akola wa no so pese otrimu osuma ense brata ewie Ghana de simaima dwumadi a wani gusu a wo hwe ye frɛ no Nyansapo mi a mi de dwumadi mu chia me din ede nana yaw apraku ubetimi afrɛ me mobium empre bebie ya meka sɛ me na metutuka etuaka etete abankaba efiri wakafo nsa mane kofie kodi nkamfo owia wakamfo me dwumadi so na ye kyerɛ amamre ne amane wo kasabebu ahodo a yabubi adane no achiachi bie dane da nyina meka kyerɛ wo sɛ oba akontimi nche wadamfo eno nti da me de ekukudam wo na enim de ekunyini ene anintine ena ba dwumadi so na enenso masanya ekukudam mienu ewo me nkyɛn na sɛ be mpani sika akom ya ne agye no kokoɔ no mu nti memo mo ankasa to mo no mutu jebre ne hwɛ na yenwie no na wo nso wasua ade pii eno ti saa bre de meka kyerɛ wo ne sɛ frɛ wo bi no obi mfrɛ wo bi sɛ Nyansapo dwumadie no ebre na so edam ase Appiah ma de hye mammo akwaba eba Nyansapo dwumadie so mpani sɛ Nyansapo yesane na bademba Appiah yo madaroma we die obebo odin ene ba bia wo free ebae macha me diana bana na yebo asunya maboche sunyane Appiah yo minia medini ye Asante de dodo na anim Kweku Ananse me ye Akuapem ni ba me fitutu na mum ni wadi bi ase na me butu mo na kyerɛ sɛ ene Odomakoma na afi Kweku Ananse na me ne omadi ahyiamu wɔ Nyansapo dwumadie so na ansa na ye bɛhyɛ ase no dwumadie no ɛyɛ dwumakuo bi o na ya na ɔmasɔ yase ne ma ye de bro da ne da nyinaa ɛno nti no yɛnkɔ na yɛnkɔgye omadwa tɔnde no ho dawuro ye ba ye bɛto dwumadie no so Appiah me da sɛ wo gye bre na wo twɛn me sabre de ye de dwumadie no eba bɛhyehyɛ so sɛ de mo amonim dada no ye kɔ ne ne akasifo no akwakututu nkomo yo me ne Kweku Ananse na afi Odomakoma yi si bibi kyerɛ Kweku Ananse ye sɛ dan de nyina wo se na ni ate si bibi kyerɛ no Ananse katawanyite katati ehunu de ma ehunu hwe benifo se na ya nso da ye no pre e de anafo nso na pre dabre o da anafo nso a wonsirim from abon no pre de wa hwinti ahwe ase ewu ne ye family katu nko na yi ase de wa hwinti asichiri what if from adia yekukun o se ma hwinti asichiri ana ma menka njo se fadi akuya e ka ahema ekuru so ohubom a menua obuada abofra ni madware yen na furu so no pre na menka njo se akola aboboko kompi akotire abatire yen so ni se monye ne tata abofra obewu no nim se wabɔ ne suman ana ma menka njo se sabi kokromoti ankoti kokoni wanka kokompi otene baabi so de kokromoti nso ko ayi ade stro ne ja kwan no pre na menka njo se o se achi nya oda ho na otafre te chema ne sen so ekon wa na ka on tam asem no funtu furafu de jafuafu ese ne takrama wo mfu ye ba ko mu didi ane ye so tete abiampo ne nso ma wo yefunu di a obonjoma usa wo yemu se wotiri ya da wo yem behwe ne sum hia ti wo won so a kotodwe enso a che hwe obi che kokko ho mfa boba mpa ye ti ani bo a ekotrim no pre ade to ani a ade to ani a nyowa na wo yi de ato na ne nyo no ana yi ne chi apa ye so nyo no ana pam anu nti na mpanifo se de ntobo ase ne pam achacha ade yesi efun bi so na efun bi so gina ho no pre ana ma menka ncha satacha o koma achacha na wanto na enye na mirika dodo na mo ne ho se de ndira opam hu fo nso tene be ma nti na mpanifo se wodi hu achi a wo mene do mpenu sanso na sa ope wase esre mu ahwa na no twa nsu achacha na mapem kora wo to ye ba ko abo na ntwie se achacha esi na ti a ubuni se wado esi na na ti a o se yare ade anoma dodo ade aso afu ponko tutu tata ide so akonko pan ko ndu ba bia no ati ahwe o se o ka hire nya no kra na mka ncho se sibia na ntwie ni bodu ya ancha ono to no sai na ndi gina wo konfo nsem konfo bone so hye nkom se man be ba otimu bi no kra konfo na na bo ade konfo na bo ade nkam konfo bone ya wahwe ya afo ama konfo pa betunu no yini bonu ya ni ntina fie ma se dua ho emfo na asasefo emfo beni a wotena fie ma mo frawe na nkanso ebu na nkanfo a wo kan mo bi Kweku Ananse panyina watena fie ma den peni entina fie ma asefo na asasedua emfo abofra yeso makro no odi nso makro ma ade no kra okuru kantanka e be ko wu a odi na chigya dudu akoban
oyidikayiri obarima bewu ana na yere nsusuro no kure ana ma menka nto se dua kwaban eti ase okuru kantanka odidi mo so bodi e mame waka wodi e yenhwa de bi yesua de why yesi jirikajiri be me bewu ana yere suro no enchirase na yesi na titie sade ntiase no ekere ne se ahun se tete no na hospital na se hospital nchada eni ho ya sabia eni ho enti no na obi yare a ye ne fie duru habama ene de keka ho na yehwe yarefo e wo fie enti mpempi no se ta kan bi se eto de de a yesu frɛ mema enti oba a otene kunu ho a wo hwɛ no no se eje kiridi a to se be ma no bewu no ehubua ebo oba na ontumi enye ne ho hwe na ye kabu ma ye friend say oyidikayiri se be me bewu a na ne yiri suro abusuafo ene moate medika ka se mo de hie mo biom de metena sese yi a akom ene nkyiremu ene nam akom a ya nkyirase no e ya akom hunu eno nti sabri Odomakoma wa kyerɛkyerɛmu yi pa nanso na aduru so enti to aso mame abofra de ka to penia de ka to am na abofra ayi ama no na abofra nso de aka soro na peni nso ayi ama no ansa na dudu akwaban ebetwa nsuo ne frije bisi ho se nkroma te ase a badi oni ade anoma na no wa odididi nsuo agya onfa ntwa nsuo sanso na anoma kro ya so wusuro an takra ba fom no kure ana ma menka ncho sebe yetufuo ne yentu hyebre anoma o chedua so a ogebo ana ma menka ncho sebe anoma onfa dua abufuo o hwe bo ato aba anoma no nso hwe bi obetu akọ as uhu ase watoto an na nhye asra kro ya nso hwe ne kese no anwene buru no kure abo ache mo se kwatebra no ne anwen sanso na tie se obi bi ne anoma abobonu ya ka beto akuma ama no fi se djuma we ne owu adjuma enu nti na mpenifo so osu awo enye okun sanso na se obi bi ne anoma asokona nka betina hye ne yomo yo inframa so di achinchina be ko ba bia wompe se nkontomro ho se emojaduru a nka bo wansan na ma no pon ahwene achinchina tu na se wansu a yebu no wam sanso na se yanka ni wachin so a o se agro na ede na jame kwan na wusa me ho humani so mame a na nchese fa me hwenum ye trumpet asem etreset takran frama bona na de na mafiefi asem kese so ba frankansi so sabre die ye ba behwe ema ya kansifo nanya nansa na no dwumadie no wona so ya sinema da ne da nyina ye de bremu no yenso so yenkonkoton wo made kakra eye time herbal mixture time say malaria fever die tutumika na bra wo maso ye so na wo mozo so eni ho dwuma emfama wo eno de yemfa mu feature eye tatahwe time wo mo no afi mako perfect skin and body therapy perfect for say eye wo ba say wo body shape no na wo pese bibia yiyi wo sha atare ehu say we da ha bibia da na kwanso de a ana tattoo e na wo pese wo pepa say wo na wo fuso agu stretch marks mesrew tutumika na frɛ wo mo na wo mo so ebeboa wo pa be ma wo fu e na sebi ayekese a mesrew momodi ahwehwe perfect skin and body therapy for asoye na omoso emoa wo mabibia enye kama wo hwe ma ho fama a medeti ha ya na ya waprekuda ne da nyina me se kente de medi na fafura mi fura na me pegu na mi fura enye mema de nko a e na wo moton omo wo ma soso de e wo ho se wo ye owade mi e na wo ne wo yire ba be ware e na mo pese mo soso ye the same thing de ma mo na se adekro e de ma mo a mi nkanfo ba bia se ko Mr Bright ho Mr Bright omo de ye kente Paris omo wo kumase ha ya ntonso e na wo mo wo tutumika na hwe wo mo kira kwan no omo soso emo a wo mabibia enye kama ba ko na wo pe dodo na wutu a omo ye nyina e de ama wo frɛ wo mo e wa ahomatrofo so 02403232 and afi 62 yenhwe ama akansifo no enya na afi yentu adwumadie ne so yo sabre die akansifo a yenya wo mo eye Kweku Ananse na afi Odomakoma yekɔ yebu kompo kɔhwɛ yechi no efa ba ko a yede ba wiye no Kweku Ananse enya abiasa enum mekire 35 ena afi Odomakoma enya abiasa 9 mekire 34 eno nti efa edikan no Kweku Ananse etimi ayi Odomakoma etikɔ ede abɔfom ebe ba ko na ye ba beto aso ne yahwɛ efa no ye biomo de bekɔ akosi ti sabre die ye nto aso emfa mom yo Kweku Ananse ene ye wo so besi bibi dia kyerɛ Odomakoma ne ato aso Odomakoma me ma na nyɛ ɔgwanwa na nya Ananse na ho ne ye fa asase di o
Ananse ofie nso a emisa de enyo ntentan na nya otan anka okoto ntentan woda no a yensa Ananse won ko bisa akatachire se enye akatachire nso ni bibi ne kanka bi a kanka wa na kom be ma ntwa dafa enya ne be ma awo na chi o abusia ho yi etese kwaye wudina chire bo mutu wo be no bia bia awo ni sibre yo enokre ana ma menka nsa abo na no odin no won na daduam sade abo wo nam no sa na oda owo nso pie wo bon ma hwene hu sa bibia ni mu biem otwen mu adokuru no oda owo na no wo boro nso fa ntu bon chanchan frowa me na medi kan wo kwaye mu na nso yina asam ho abenya e kan fofun ko anka girantwi abo bidie se ye pai wa pampa mu a na ehye okomoden yo ana menka cho wonsa hye obi enu so ye mpa na pampa mu sanso ansaten ho ye nyepe kuku ban okwa eperimpo didi a oja bempontu se ye de somawa ye de jawa na ye de asoa ma menka ncho se kuku ban weteku ode beto adra ka ye sanka do makwa chechira ba yu se aboa adwene wo hu se okode nam atu nam soro a ma wani mre e ba na sujare a wonso odamu fi ade kokko fenti na mayoro kwa ode no kokko bo no mo maso abofra so pa ade kokko ahra ete damrama e de kire no na menka ncho se ensuo bawi e ma adwen ho ada ho nsuo a be no nso no ye hwe nchanchen na menka ncho se ufura atachempa boa ufura nan usura atachempa boa ufura nan toma nsuo a do wonso na ko ahinam na menka ncho se ensuo bawi we ma kwan mu ada ho se nsuo a ahina de ko nsuo ba na asai nsuo no hwegu a ensuo de wo kwa na mu ha manyina atan nsuo afakra mu obisa na che otwenya no ho amini o kwamo se bo nsuo de konfo bosom ko wate ani ayira bisa nyankamade no kura na menka ncho se nkwanju wa no sin o ka bi hwe sanso na nkwa ya denso na twen adwa no kura na menka ncho se ododo akunwa ba akofo ntana so nche se oba onche wa wade ase a ododo ba ncha won tuba ncha won hye ye nam dodo so ba akofo mu afunu sanso na se okraman owo nwura mu a enim de no kofi enu ntina nyam enu ntina esin ba akofo nsa ho yenti ensu nyankopon ni kata no okraman se onim se ne ba ebewu a ko ode ne din sesa agi dompe na ma menka ncho se sebi wo susu asu hina bodambo no na nkantan so agekwan mabo afa kura wadu so yi ye twono hene fom obisa se obi mo hina so mu da na nye da yeyi no se ukoto se twono no da kurubin kwanti a empente mu ase kurumofo nim na nwe ebia na abo akon nam ho no kwanti fiafrichiwa anka wa he ha kwanti mpom kusie untim nika no wa koduro kwanti mpom sa ho ma me na mepe na nkwala tu madonku okusie so bada na ahwe a edmedu a ene kire no hoto de egufo so de won so agu na pra ogina ho bebre nso apa ite pompom krama de egufo fa kosu e bogu nanum sanso na kram achenchina fa dompa etena no kwa krama dia kosu afi wisa bogu ba so amina gama nenam ye twase akokun wusi machi wore no kura ana ma menka ncho se nkra ne ko nhia mu na ye ma ya abo akoto pe ne timi ko hebe kan e ka hina saboni ene efuntakra koto ti ase ide e de ya bo so no obedu nsufi da sika ya idi ya bo akosagiti a ni ti ho mfu bi mu na fiche ma so antakra bo ni dwane titi azufi mu na ya sensupa se chuma mentwe ena makra wai tipa esi nsu mu tipa e bakro mu abo akoto onka ho bi ayo nkokro nso na amakoto anyetire no kura ana ma menka ncho se sebi kaka yo mo se nyina tutu a na no ntia so ode no ho ache wo se obo abrowa nana na ote admanko sem yo ana ma menka ncho se sebi obi a kaka aye no na se nyina tutu odi no hu do mpa na ato na yem hyehye tu fo nso na wanti a kwa anti ade yo no kura ana ma menka ncho se tu ye tufu e wo kukuom na wanti a ye kan woni mo bedwam ye tu fo odwamamo ho na opesa ba bi yo ana ma menka ncho se kwan ya wada ko piu aboboa no anamo apem ekwan so na de anamonko na hyase ye wedi kan wan kan ho odi akire san na ho se de edi kan so de enwura de de achi de peni dware wi pe na efi nsu asa de ekon so na ye bon contention nya de eba uhuru tra openi a wo se ne mem tete hota oto a enwuru ntraja no kura ana ma menka ncho se wokoto sa akoko watutu ntuma gu no ho na waboshira na hwene mu se kokobo ne akroma na ewu awia abo amankuto nan nchene ejina ba bi sere onim se nsuo beto ana ma menka cha asumtakon na wo bone nti na ekunu fa konso to ma atache ba no epesi ya ba na ehun futuro efie musia etwa ya se abonte so de be bia misle obi anso eja wase na menim se wansa me ne wo fie ebe ka bia ya nka do ye wo nwuram ye me nyonko fa wansa ha gufo nso abrukru no kwe ana ma menka ncho se wansa na proof mu bebre ne ka ho sie nu se wan krontu nso a wose wansa na oka no kwe ana ma menka ncho se sebe oba totu a twede be madam ekro ntutu baanu no kwe ana ma menka ncho se de ekro wona na ntino wona ti a emfe sanso na se otuo enya tidinafo a ena eto so bodi ma etuo enya tidinafo a ena etimi eto abusuafo ebre na ye be dwumadie yi die
When we say intimate na so saa isan say ebi kɔ na ebi so eba wodwumadie yi mu na adwumakuo ahodo asoso yasene amaye de bremu sabre die wo hwɛ me ntoma mafra me di na pafra dan da nyina kente papa kente yi eye me ankasa me de hye Mr Bright ono na dan da nyina ya na odi me apafra aha dan da nyina odi me apafra ya frɛ Mr Bright ɛwɔ ahomatrofo yi so 0240 32 and after 62 after so yedi dwumadie no ba awie ye no ema akansifo no etumi nyaaye eye ye ne yankasa ye nua bema Kweku Ananse oku Ananse de obi anim dwuma a wodie ye wie dwumadie na Kweku Ananse etimi abu 81 wabu ebe no maako 81 edio wotwe baako sana eye Odomakoma ono so ebu edio wotwe me kire 80 na kire se ye de nyina ba awie ya Kweku Ananse etimi ayi Odomakoma etiko edi aboho eye enne se wo fie na wo hwe ye na wo susu wa adwene mu uhu ne se ebe no wonso nimbu eno nti wo so betimi akanta wo mo ete ha yi a fa ye number na egu screen na se ne frɛ ye ene ye ntwetwe nkomo ye beje wo frɛ wo so na wo so aba abɛkyerɛ wo bobre e wo Nyansapo dwumadie so afa nso enwumakuo ahodo a mo hwe ye ankrankra ne adwumakuo akɛse obi a betimi afrɛ ye na ono so aba abɛsɔ yasene wo frɛ ye number egu screen na se a ye no obɛtwetwe nkomo na ye nso so waba abɛsɔ yasene ya ton wo nso so wadwa ton de no e de ama wo Nyansapo dwumadie ne so aha ena me di mu besie mo de Nyansapo when na wa obesi dan samio Nyansapo when na wa obesi dan samio